yɛnhwɛ nsɛm ahodoa ɛdeda ha yi na medide Ghanaian publisher ɛna ɛhyɛseɛ deɛ bɔ amaneɛ ɛne sɛ ɔmampania bɛdi akyire Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia sɛ ɔhyɛ ne 2024 campaign no ɔhyɛseɛ na sɛ yɛdi anwanwan sɛ nkurɔfoɔ sɛ na ɔhyɛseɛ ɔbrɛ running mate nka ne ho anaa sinka wenka wokoi won na kan running mate so ka ho ka ho nti wo ye na ka wo da na di na wo de na etia na wo de na etia wo ba bia but ono na onim de wo ye nti nyame adom a ene onye okire mpo ene na o sento obo na se o hyase wo apoe mantem mu ne okwakobo amane mantem bia wo adwuma eye MPP aye wo mu eno na okosi studio akoka kire omafo nti ka ho asem wo da bokrata yi mu na ahayan so katafeto so miensa meba sije di kan ebo so ese nanu memenda ye kwayie na wafa keke ya na odini juma ewo Oman FM na eye Netu TV Ken City Media eho na ye papa odini juma ye obade to nsa efre no ti nanu memenda ewo State House aboboa no na se woni atitseni anintini pa atitseni anintini wo mo omampani ba ye na bedi akire chief of staff ye ra Kennedy Ohine Japan yera lanche manten yera Peter McMahon chese empanyifo ne de na wo modoso pa wo mo nyina be pie mo State House aje so mo free ho na sije wo mo de mo ni kire mu wo edwe so ya nyambo ochina ho so ba election ne ba nti eno so ho asam eda nto Ora Martin kwabena kwache obade mfa ne kra ensie yie pa na obi bia obeka ho bie beta busuachi emomo enum ne sika sakra na chi no omo chese aseda sonkom ena omo de ma omo nyina na meba daily guide mu na me de wagina katafeto so miensa omampani akufo ado no wakeka bi pa e de ache kanemra se bedwani ano wa adwusa baton pesua so ya sabe na okodi MP no ye MPP ni na omo chese nipa kro kokotu no wa sabaton pesua so no ye cabinet member o no ye cabinet member ena wono ekotu no de baye mrase bedwan no ra ayi jonkuma so ekotu no na ensim bia panyin na ma wokeka ye radio mine na ma wokeka ese won de wotete ahwe ye na MPP akowi abani mu e de ama eye wo candidate kwabena boaten yi ena mampani akufo do ebiso radio misanya bia no ebro no ba begina ye obetu cabinet minister on cabinet member pa efre adwaso no obi wi abani mu na ma ne bedi nkunimu ana na sasabe do obi anwia mu ama no de ne ma ne nyina so de kasa asem no eno achi nsoro mampani akufo do so de okoduru adwaso no wate ese papa aduomi na masa akwan ye wo adwaso ne important mo krompo no ona wo ye o mampani se nya no kreda akwan ne wo ho ne nyina no ono kasa nya na eyo o kasa empuna na epunu nti akwan ye wo important mo nyina no eye MPP aban e na akwan no wo mo eye eno ene nsem a o mampani akufo ado e de kotu dwa e wo ho na owie ye no na bedi akire Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia so de to so wo se adwaso man mu tie me NDC amanyoko na se independent na chi no mu pia na sa no na wunim se Dr. Bawumia se NDC for de yera former MP neba as independent nti eno man contest no nso se NDC na se independent na chi ate so no so yi nanim a so woko akọ contest wo mo no nti mema obi ankonkoto aba ema radio mi wo ye adweso ni na ato aba de ma radio mi dia na e kire se wato aba e de ma NDC eno delegate na eka ho asem e wo ha na eno chi so no asante hene ni frisia aduonu ma odie no na Ghana post so mo be man special stamp say ne omo ebepa ho ntoma eno so ho asem da obokratai ebomu amane nyina e wo ha na mame fa nko Republic Press na Abrante 7 appear yo no na obobo e de Ghana Black Stars se je wonim sa oko independent e wo ayawa so weso wogon oko independent candidate ntino ye no kure wo yampa ne kasa mafo ne posti ewo X na wo sa constituency na kasa no eho hye ye mame Lydia Seram Alhassan ya wo jene na so se MP na owura John Dumelo yo no so no ejemu dendendende ma NDC last 4 years kete last 4 years e ka kete enka JD eyi mame etobo fom na say Stephen Appiah ho na kasa celebrities area e wono wo ye celebrity ngwadia na ho ye na nka ba ko contest
Fred Nyama. Yeah. Make a what the celebrity lie, you know. Stephen Apia, the Yati, no, and as Sija Dimon Komo, Isi, any Imani, Modia Bueno, and also Edaha. Now, Sija, the Medieval Republic President Guta, now almost a year ECG Enfa timetable Emrewom. It's a say, Wamujuma Diani, dear manufacturers, no, Wamo Ebrepa. The Boka Tana Abana, dear a draw some. Now, don't come over my subject, fear about the daily searchlight, and in my ya, Yura Isaac, Adongo, and Edaho, your ranking member at the finance committee, our parliament. See, you not something and say, KPMG report na Abba, your mampany upon a walk a cradia to Jayatibino, almost on mampany and release the full report no and famra. Now, Joe Latte, CJ, over to you. Joe Latte, over to you. 96 years. Obade ato ensa afre no enti ye papa wadi ne dwuma pa ewo ensemkyiro adwuma ni ma ye beka so munyina akambro mo bo kwan no ye na ye nyina ye de akire obade mfa ne kra ensie yie onkyekye busua ene adofo nyina re